No mesa abo apemo ebrason said the rise akanone ewie no me de ebrem kwabena enhwe Boasiako and amotime ka ye hyasia na ye de ne e de eche ora John Dramani mama na kache akane Ghana mampani na wo de atodwa a wo chemu sem womo ani abri bebrebe ankofo bebre toda aya na womo ekasa bebre e de fa eye abato enwuma honom mpempi no aya na enye se ebia na neboni mutenim se betimi ayiye nti na toda na enkofo ekasa no na saa ensem we nyina na ekona eba na se eka e de ebomu a ekwa wodo bebre so asori aya na omukasa e de tia de ro adwontwane mahama eka no e na afi so amayekwa wodo no na no e na wo chim se enei mass action force so e omani e de kire ye raje kufo enso akachi no abrom ko dru ye no wo mo e de nsema wodo e de koto opani no animum wo masemina e yitiawa se wo hwe eye se de nkofo ani abre a wo mo aka mo ho abomu ekina demo ade ekina demo no ya na e ha adwepari nyina no egina eye voter register no ho no e na ba beto edwa a wo chemu se raje kufo so akasa ensemi bia amampanifo ahodo mo twa mebre no wo so edi bi etu dwa hodo no na asema wo ka nyina ene se saa eye amayiko ahodo a waka wo ho edi abomu ade ekina wo mo eye demo wo mo ekọ wo mo ede ba etwifa eye emonten so ebi ko so ewo kumasi ebi ko so ewo tamale enkra ha ebi akoso no obeso wo ka ede ekire wo mo ese se bimpo ewo ho na wo mo entiase a wonfo ani enfa enkire eye asemdi bia se de be ya ebetimi aboa na asem no court ebetimi ahwe na wodiem nyemum no se demo awodo ekoso no edie ene de enya de a ebetimi aboa eno ena wochire mu esem voter register for fra ene isi person wode eba abontia akoda ni inchi wa show no eno ene wo che se e wo se asundwe etimi ekosom nti no se asundwe ebetimi akoso edia na obi ente ne ho ase a onfa nani enfa enkire eye asemdi bia no na obetimi gina so a wo mo do mo sem no koto court anim na court hwe mudin na so obetimi aka bi edi ama wo mo a ene waka ne saa na se wo ye demo wo challenge ho ensem ahodo ni nyina no wo che se eya na eha adwene pa eniti wa abra mass action foi ede omani ede kire mampenda da kofo so enche no we eya asema ono so ede etu edwa a wo che se oman Ghana yehia asomdwe ye pa eti asomdwe yehia no yehwe se yema bibia enkose eye asomdwe no na de ye bia so no yema ne mfa eye emrakwan so na ekasese ni bibi so ho no motimi akasa na etimi aboase de be ya yema bibia enso so akoso ye ewo oman Ghana enso so emum na ewosa eye voter register ne hu sem ya soso no ene panifo egu so omo ekasa na opani otu franka no ede ama amaiko NDC opani John Dramani mahama na ekasa na wochiremu SM se uhwemu a ebia ebakoto aba December mu no ebako wiase na ebia na bu hu se mentim wase bi akokosori ni nyina no ekoba ne saa na efrisa eye voter register ye ka ho asem ya ene akoye inchiwasho bebre no opani John Dramani mahama ede atodwa a wo chese enye se ebia omanfo no enti no mas nemum no asomdwe na wo pem ene wo cheche nsem mu se ye hwa ade kakra se ebia babeto aba December ya na afei na isi ebeso ye voter register for from na de obeso wo yeso no de obeso wo ye ne se wo kra efidi ahodo ede aba enkofro kotwo mu di training enso eka ho bi de beko de beba chese bo se na akoye bebre etube hu no ebre wo mu ya ye wo February mu a ye beko March ne ye enim eti ebre ni eyetia eti do mo kanyina ne se anka se bibimpo ho na ko mo be ya anka mo twetwe so kakra nsa na ka achire no mpanifo etusa eye anamo no na nso no enye saa ena musi hu no urajo mahama chese se de esi ekoso yi die debi enya dia efe kra eniti no se de mo mpese basabasa bia eba kosi ewa abatom nti no ena mo de eto eye eraje mensa enim se ne panifo enhwe se de be ye obetimi asore gi no mo na so waka na de se fatoro motimi aye na nso no mo entie dia won hwe ya da achibi no bia na bibia kwakosi na afi ede basabasa kakra eya ede aba na mbese besia nto mo sese anka wonwetwa wona ase kakra na nka entimi emwa na ensemu wetu dwa wa na mafarefo a womo ewo azim womo ede omani ede kire papa akachia womo ni kokodi eye enkomo eno ena owura John Mahama echechemu ekire womo se eya asundwe nkuto ena womo epem womo pese Ghana asundwe bu a etua ya no envija bebre ni aya no mu amafo agye atumu se oba Ghana dia ye pasundwe no sa asundwe ne ebesai eno nti ena se ebia
nisi etu anamo a na amayekwa wodo bi omo so ewo achi ne ehwe din ehu se da bi enya de betimi aboa na de asundwe eba na omo asore akasa ediatia na emom no enye ne basa so na enso no ohwe se de bre ne asia yetia yekoto aba ewo December mu a ene no mahodo a yepese yeye ewo abato no mu a enya de ebetimi aboa nti no se isifo etu anamo bi a na omatimi ahwediye na ama asundwe enso akosom we eyansem a owura John Dramani Mahama enso so ediatu edwam ya twase de ni e de ache eye Afran Plains enso so a wo chem so manfo no ebuofu ebimodwalai pa enye adekuma na wo chese okodru eye Afran Plains hono ma womo e de omo nsa etete eye oprosini bi so se kro no ekotwi ekobrema nyina nom sa oprosini no ohyemu ebi eno na wo chichemu e de tudwa a wo chese oprosini bi a owokwa otiasem police post honom no omugidi se amrobri a chese ehu pa a yedi tuesi nkofo so ni ade no sa oprosini no onimu ebi na no na mo chechem na enum wo na abrante bi yese otukwan kakra akọ eye donkro na no na wokọ na no nipa bondifo bi ekoto ede ehye no so na wo mokoto ehye no so no ne ti yeye mokoso abrante eba akomum ngoso ne mu no wo mo yese wo mo ebrim no na so abrante na ede to monim se wo de wo mo sere na sere wo mo ne mfe de boss a osoma no so nkudi sa eye djuma no eno na ogina so a wo mo abrante ne eye kokko na wo ye no wo de to last speaker emobia etikọ no ebi kokko wi ase no no afre obi mkohwe mu no na esa oprosini ya wo mo echem se owokwa tiase no ono ena sa abrante mu gidi se oye kronfo ne efre no eno mu wie no mu sa okay o mu tietie mu na sa prosini no ena supply etu emma eye akronfo nyina information na otimi ekobo kro no no ti o magina so etrokrata e de ekoma national security minister e de koma IGP se wo de woni eche eye kwa utiase police post onom no o prosini bi e wo hono ma woni akronfo ne ko na ekra na onom na ebibia e di ebomu eni ti se information bia bekoso na ebetimi arobi obi e wa Afran Plains en potemu a sa oprosini na yese kobo omafo ho ban mum no onomum na woni akronfo no aka bomba ko a wo mo ebokro no e potemu nto mo sre IGP se oni akoro wo mo ehu no eni ti krata wo matrom e di abre IGP no wo de so betimi ahwe asem ni mu so de be ya ebetimi aboa na sa abrante no no so mbetimi aso ni mu yie na ebetimi amasundwi abasanse yese de amafa wo mo ewo Afran Plains no wo da wo mo enna onam kwan so kura na wo kwa na so kwakoya asem mu echemu se embotemo so no amafo edidwa wo ho ewidefo ne do so bebre etuwafo osika watena wo hyemu a wo kọ no na onsu no egujam nim se wan hwe ye kwan so no obetima akohye obi obetimi aye onyedoa eno nti wo mo esre IGP bambo adwuma ko nipa ne fori nyina so wo mahu oni akoro nti krata wo matro edi abre no edi afo prosini a owo sa kwa otiase no omomodi aso obetimi ato onsa afre no na ehwemu amape biara a wo se ekoso bia no omatimi aye ne sa ama no so no aboa yako ensemfo enso emu a Sunyani District Court eso etna se wabra otna se no opani Jojo Hagan amwa etna edwam na wo chese wodi abrante bako ebegina court nim ye fe ne se Godwin Amevona wodi emfinhia edunum emienu wo chese truck kese bi na wuchiem na mafo ebekaye abebe kakra ni ba betu edwa se na onunwafo kwaku asoma kyerem no onampotamu hu se truck bi afa enoma bi a enye emra enema awokwan so wonfa nti omo ye se amugina sa truck no na afi omatime hu de ekoso abrante na afa boge anye soan twifa so nyame nko a anka kwanhia kese pa koto ye minister kwaku asoma akyerebe eno gina so a ama enedie sa aka sa abrante no court ekwa asetena mu no enka no ekyire mu ese openi Godwin ni yesi wontua 13,110 Ghana cedis ensa de kodam bosumi ensia na kyesa abrante na oyese kode ne ka etwi de afa onumyafo kwaku asoma kyerem so no eneku adu a de ebo no enso so enonom yes was ne ni ede akyere eyehu eso ene ne potamu a wo kyese okoduru hodoma enkunkuru be ensia ewo hodoma sese de yese emomo bi abaho from sunflies ama they say do musi ha adwen ewo honom enye adekuma na omo echem se wiase kubatan a omo hwa apomde ho nsem so ede atudwa omo kyese ya esa emomo kawa omo tim de yare bebre ede ebrewa eno so ama omo a omo wododome traditional area eno ewo hu no omo kyese sunflies ha om papa
ɛno nti no wɔn ɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ animanim yia no anamo biara ɛwɔ so tu ɛde fa ho wotumi boa so wɔbɔ spray ɛwɔ mpɔtɛ mu so ɔbɛyɛ deɛ ndetumi apamo saa ɛmoa yi ɛwɔ makɔ no wɔn yɛ ne ntɛm ɛmfa ɛma wɔn sanse wɔn ɛda wɔn ɛnna ɛmoa yɛ de ka waa ɛtwe mogya bi ma waa na yare ahodoɔ ɛna ɛtoa so a ɛno nso no ebedi nipa na tani enya ne sese deɛ dodomi traditional area ɛno ɛwɔ ho framante mu no wɔn ɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ saa ɛmoa nketenkete a wɔn ho ɔha yɛtu yane abɛsiw so ne yɛwie saa yɛtwi mogya no sɛ deɛ ɛha wɔn nti mpanimfoɔ ɛmra ɛma mɛboa wɔn yɛkɔ ɛyɛ nsɛm foforɔ nso so emu a China ni bi a na wɔkyerɛ mu sɛ aberante no so no wɔ nipa bɔne nipa a ɔba ɛyɛ ɔman Ghana mu so ɔba bɛyɛ adwuma no wɔn deɛ kyerɛ sɛ wada ne ho abɔ ahuriɛ mogya ɛmpa ne tiri mu da bɔne ɛna wɔdeɛ na ebere bi ɛna apolisifoɔ declare ne sɛ wɔayɛ wanted san sɛ wakɔkɔdi ɛyɛ ewum ɛwɔ ɛyɛ asankragua ɛno ɛwɔ atɔyɛ mantam mu na no ɛna immigration foɔ so koraa saa taa so a wɔn yɛhwɛ saa ɛyɛ China ni yɛfrɛ ne sɛ wen yangwei na yɛkasa deɛ wɔkyerɛ mu ɛsɛ saa ɛyɛ China ni ɛsɛ ne ho akɔkyerɛ ne yie papaapa ne bɔne a wakɔdie nipa a wɔkukum no no aberanteɛ bi a na wɔde mfinhyia aduonu enum ɛna kyesɛkɔ ɛkɔdie ne saa ɛyɛ ɛwei kɔwi aseɛ no ɛna wɔdwane ɛkɔtɛ baabi ɛwɔ ɛyɛ adeɛ mmra ɛno ɛwɔ Kumase asante mantam mu na intelligence ahodoɔ a apolisifoɔ ne immigrationfoɔ wɔn pɛke ɛde ɛbɔ mu no kɔwi aseɛ na kyesɛ ɛyɛ aberanteɛ declared wanted no ɔno nso so ɛkɔkɔsɔ ɛyɛ nimu ane nipa ahodoɔ bi a wɔn aka nsese no Chinafoɔ ɛne wɔn aka wɔn ɛhyɛ mpɔtam a na wɔn ɛyɛ bɔne no ɛna wɔkyerɛ mu ɛsɛ Ghana Immigration Service mpanimfoɔ nso ɛtumi aboa akye nipa no bi a wɔn kyerɛ sɛ obi anka na kɔma afa nto ne yam Chinafoɔ wɔn fira wɔn ma nso aba Ghana ha no wɔn ba bɛyɛ adwuma no so wɔso wɔn fa mmara ɛnyɛ adwuma ɛdeɛ a sese no adeɛ a wɔn so ɛbɛboa na wɔn atumi ahyehyɛ saafoɔ no nyinaa na atumi aboa aberante no so anim ɛna ɛda ɛyɛ TV no so a yɛhu no ɛhwɛ abusua na kyerɛ sɛ ha yɛ na Dawuro nyinaa no yɛde esie Kwabena Antwi Boasiako ɛna motemi ka yɛda mo nyinaa ase